Se obi fra ne ntoma ne tintin mu a na den na ba. Se bribia nsi a English ni say normally on a normal day no ufra ntoma ufra won tetrete mu na tumi afa ho nyina ehia ne tiam no ufra na abare incongruent and koyi no kwasem ne yeka obi afra ne ntoma won tintin mu a na wadane nani akire ban na wa free atiasefo mu na wawu Okay. Papa, because also nipa no free moon and tomano ye de hatano so tintin. Na jezo sebe onka ye ho bio. De hatano so tintin. Ni mo won kwamu na ofura na se oyare kra na obi fura na be fura na tetete. Yeah. Okay. Martin so say ye ka na na to ne nsa na chi. Sebe jira wa sia ba sireu. Nana ato ne nsa konachi. Okay. Nana buku ayenkwafo no sign. SSA ni pay ya woni bae ana se sija obae ebechia ahemfie oba ne sen. Oba ne nsa pan a ayenkwafo no besi nana asum ze o amfa hwe ama. Ye ne obedi ni pan so. Ne mo obae odi nsa odi schnapps odi whiskey odi skakakra bo mu ade aka ho a. Na fe na san ka kire ayenkwafo no se ene e momma na aduane ni munkotwa nam ewo ejasomra no mne ade ndi nana eto ne nsa kɔ na chi a na ojimu aye bi se na we ni ma woni baaye Na sen. Kwasida na eduru adaye na eduru yi kase bi na eduru ye kochia nana ye kwa erenza kwakoto nana nsa yem ontime nkose nana mo ebre na nana no msa mo ho ka bio saa nso na yeba abusuamu no ne ade sempeni to on sechi a na afi no mkakoya homboa na ebia nsuo bi bressuo bi na sa kwanso de bi ma be ye ma mu bibia kama no ya ye na mpempi na ya wo mo hwe se mo ye men of straw ta fra je mo ni pa hu bi a saa so ne be hwe ede asom na nato ne nsa konachi wa soma ayenkwafo no se monhwe se omoba ne sen omoba ne yi ana se fata se ye de be so mo awo Na esi ahweas anu se hwema kra ne ono no mejiri se ebe ahwea yonko anaze ni nuane kusie ahwea ne aboa ben oye ayeso kusie no eduntum tiatia na no ede se ofiam eti ohwe na no asenia na no se hwema no na no se hwema se den a onye na se hwema na nye no na se so obo a ensese obo oni kwan se obo ahemfie kro ya ye kan wasemi se ye ko ahemfie a asem no ewone ede na no so obeka ochiame anaze ne busua na tunu se ye ko ahemfie no wo na yasem nyina eda otekrema so a wo de kobo ochampeni so ansa na nanate ye ma papa hwekwa bia akoka anya no akofa eka buruburu aba ahwea no se hwema kra enyo no na obo okay. Ama bi ohobio aka baako fa baako ni se obi wu a eya na yedi na watchda adentina yedi because eyi ankasa abeba ene aye wa kan sempa na otwe no amamre mu pa na busua tenasie ofi omo tenase ofie na fie na won tenase on ba dwendwen planning ene e dapot ya yemfa yi ni hye ne mo manfo amaniye anka sound system nim anka aduane no aburuburu onim tell na se asesa osua tre Sɛdeɛ ye kano ni Sɛdeɛ ye kano eni right AC Ohene miamini aba ama amwakwa ya da masepapa nonso abo pepe